China way. Oh, mumra size. Who pay that cost? You know how you. No police for it, you know. You pay Jani to what? Video one. Yeah, some more. Yeah. What's that? Okay. Montana. Uri a Montana for New Room. No. Paso. What it no yes akoma akosro we can say ragu na mrantie we obreku we video na we say ene mo ba o hinanim ade ba ko amehu wani e wokotokofi na bedi wadan sense se na ase ehu fa nyina aba forma judo ama na kontre na no crash wo nyina chese o debi papa igura say no sitie makonta ndi na ade ba ko ti afekura na ye do beso man ka mo ba se de santene wama ade ana se uru ko so aya asumbi na bibia da fom boko no e mo do wadwene de monti asese na wo ka da fa wadaro ye de kame das em se ye wura ye de yo mane ye boko kra mai because no kra ni ya me anim ni rekum em se mantie bebre keka ne ya wo pe be ye wura ma ye hu se ye ma me yi ne de hye no maya di na obebo ade a kire ye no wo kire ye point bi a obetimi edi akase nipa na ode na mawo no ebia one no ntimi ensom o ma ye serious ne ma sabi obi a wadi dem obi a ne tim eka no kakra obi a wafo obi de ma ya bo no kwadu ana obi a wakọ afiase emso sa ne ma na no ewura ma ye nanano ma sabi o ye si hine tu hine no ete ye ho asese se nipa na ode no beba no se woni sa charge no bia bebo no a enye wona osi hine no enti ye de hema de no beba no no ano no enti sa ne ma na odi kire ye enti no na ama bibia ye so simple amaye enti
otumfoɔ yɛ obi a sɛbi yɛwo no sɛ ɔmmɛ kyerɛ amansan amammerɛ anyegu so a yɛde sompa ne aseda kɛseɛ paa ɛbɛma no wɔ nea a wayɛ ama yɛ nei Brekumman menim sɛ yɛ obi party yɛdi hene ho kɔm akyɛ nti saa bere a yɛnya bi yɛntena ho koraa sɛ acha na awɔtwe ne na awɔtwe mienu yɛbɛba na yɛ amammerɛ ne yɛhu sɛ Brekumfoɔ ne deɛ yɛso yɛwɔ hene nti medam ase okay we dey mo dey see hwe I mean ohene kasa o say o kire ka obi Brekum tie ma ba bi hwe se Brekum akwasem kaka ana baabi Brekum free na bedu baabi dey na o kare ahye Brekum mabunu titiri yɛ mesrɛ Brekum mabunu titiri ne sɛ Brekum tete ne nyinaa yɛyɛ nkwala na ne yɛtim sɛ deɛ wɔn ka ne sɛ yɛyɛ asantefoɔ sɛ bi oyɛ firi asokore ɛne kɔɛ eti yɛn me a sɛ yɛ amegyina ha yɛ ameyɛ chidom hene me nananom efiri dankyira nti sɛ bi asokorefoɔ no ne kɔɔ Brekum sɛ bi o wɔn kɔ kyikyere kuro no ɛna yɛ a yɛaka yɛ kɔto wɔn eti deɛ mesrɛ manteɛ no bebree wɔ hɔ a yɛ ana wɔn nte nneɛma bi ase nti mesrɛ sɛ obi anka na komanto ne yam na ne ya yenya ohina sɛ bi oyɛ nyinaa yɛ bɛso asante asokore yes sir asante asokore asante asokore em sɛ muhu sɛ ohima no asokore man po hima akra na ɔwɔ so asante asokore nti nti no that is why yɛ sɛ asantefoɔ no enti mesrɛ nya sɛ obi na abɔ ne tim sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ asanteni na yɛ ade a yɛ nananom a yɛkoto wɔ ma na yɛ kyikyiri yɛ kuro no ɛme yɛhu sɛ wɔn free asante asokore ene bae nti na ama na basa nti mo obi a nyɛ na adwene sɛ obi na ɛfɔ so sɛ sɛ bio ɔde ɔkɔso asante yɛbɛto yɛ na ɛda hɔ dada yo na chidom wadaroma mesre no mabusa sɛ wasɛm a wokan na wo ka ma sɛ bia bra wɔn na wɔte baabi ɛkeka nsɛm sɛ yɛwura na sɛ tu wɔfom nkro wɔfom yɛwura Omeji aya santi na pochi na mama mu say aya santi ye petit ande na abre no yes ade sabi ya no mimi sabi ya kala na me fa me na na no say me na no mo bi say ye denchina fo ade ko na eti ya ade a sabi enye efe na ye keka ana se musuma sa yes masante ya ade a na ɛwɔ hɔ ayi nyina beto so me ka na na bo akye a wɔyɛ no ba bi ko nyame fa ne kɛriti na mete ne fie a me handan o ma yɛ nyina hu sɛ bi o ya asantefo ɛne yɛkɔtena Brekum nti nya obi na abɔ ne tim sɛ bi o bɛso masante nti sa na tie na yes na na wada ma bro o ka ma se bi Ghana man nyina ti ase pɔ sɛ Brekum suma sante pɔ free tete sa na mbehu no ana ebeto no nti sa na tie enye obi na force ne say ye be ya asantefo e wo free tete na sɛ Ghana na ye nai nkono enso bi mu afiri mu nyame ngi omo kransi yi te ye hia ye no mu nan de ye kɔ imprenu no nyinaa ye kyerɛ ya adwen sɛ nipa na na hima yi no ye ne ho asɛm Brekumman kɔsoɔ ani Brekumman yi edi nti no ye de mirika tentem e de yewura bre na ɔde hwɛ ye no edi mwa ya bre ne nne ye de baaye no otonsa frɛ wo na ɔmamba meeting no obia kyerɛ na dwen ba ko kyerɛ sɛ kontre kyerɛ sɛ asɛm no na ɔne kraso hene nhyiae ba ne nyina mu no mo ka kyerɛ sɛ nye na asɛm nti on kyerɛ na dwen wo no ho asɛm wo se daabi nje sɛ wabɛtɔ ye de no so amana ye no na ye ba na na kwadwo ba brentu so onim no ye friend bae o so onim no afi de wagye atom ne ho asɛm na ye nyansia ne krakra ye krob ya santinkum no so kra ya akonwa ba ono so kyerɛ na adwen sɛ ne papa no ne ho asɛm na kyerɛ sɛ ye nya 100% atrankonwa no sɛ ye pɛ no sɛ ombɛyɛ ɔmanhene ɛma Brekum ɛno mu na ye wura tufo sɛ nsɛm na ye de ba ne nan so na na de hye ne de ba ye no ɔntendai ɔbɛka ho asɛm ama asomdua ba nti obia nka na komanto ne yam Brepam no ɔde saa vedit ne bɛba nti patapofo no ɛyɛ kwabu asefo ba ko pagya ne nsa sɛ
na sɛ ɔmo yi ɔmo fira konwa no mu ana sɛsɛn na yɛwura se adan na ɔse o ɔmo de nsa kɔɔ no wanye na na hema anye sɛ kwaman hene na de kɔɔ eti ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ ɔmo angye ɔmo nsa na ɔmo da so ka de hye no ho ana ɔmo nka ho na ɔkyerɛ sɛ o ɔmo nyi ano tinyi ano no nyinaa ne sɛ na na hema angye ɔmo nsa ne nka ho ma ne nyɛ nan de sɛ ade hye no me benya kɔbena kusi mo ade hye ko na bɛyɛ nan nipa nan nipa nan ɛna ɔse na na hema ne wayi no ɔmfa ne nkyerɛ ɛna nso ma oyi firi nipa nan no mu ɛyɛ Kofi Asante de ne bɛkyerɛ ɔde ne kyerɛ wie no obiara gye ne tum ma yɛ nyinaa kɔkyea yɛwura ɔbɔ yɛ kɔkɔ sɛ hwɛ hɔ mam yɛ asetena akonnwa no na yɛboa ani kuro no ba yɛ ansa na yɛbɛbɔ twafoɔ adɔnten ne ade nti obiara nhwɛ ne ho so yie ma yɛ nkɔfa kuro no nkuta yɛnyɛ ne yɛbɛboa kuro no ɛmfa mbɛsom Asanteman na ogya yɛ kwan ɔka kyerɛ nso sɛ asɛm no w'ani amua bɛm amuafo na ne amammerɛ kyerɛ ɛna ɔde ato no asɛm paa ne deɛ ɛda hɔ nti ɔhene no deɛ yɛnhwɛ na yɛnkosi na ɛnde na wɔtwe yɛsan fa no mmara tipɛ deɛ ɔkaeɛ no ade ampɛ sɛ meti ase no sɛ ɔka biribi sɛ momfa no nkɔtena apatam apatam sɛ yɛnkɔ na yɛ monsan fa no amammerɛ mmra Joda yɛnkɔ yɛ amammerɛ nti da bɛn na saa deɛ no bɛtumi akɔ so o ɛno deɛ gye sɛ yɛkɔduru wokɔdu ɔno asiri gye sɛ yɛkɔduru yɛkɔduru a menim sɛ nna na ɔkyena yɛbɛyɛ meeting yɛyɛ meeting a yɛbɛhu dapɔten a yɛbɛyɛ firi na baabi a na meteɛ na nipa binom adwen sɛ sɛde na ɔka na ebi yɛbɛyɛ te sɛ animanim yɛ na nka bi a next week Jordan na modena ba na deɛ wamfa o yɛbɛdi yɛwura nhyehyɛeɛ no so okay nti baa Miss Jordan yɛbɛsan de naba mbasa yɛbɛduru Jordan no yɛwie okay hɔ yɛ som ɛyɛ som na yɛ som ayɛ nyina nim sɛ woba brekum a berɛ a ade kɔ so no apɛrɛapɛrɛ no ba bɛdɔɔso nsɛm no yɛ bebree ɛtɔre yɛ mu hyia wɔ ha na wɔyɛ kɔkɔhyia wei ne nsɛm bebree baade a me highlight of the day no yɛ ɔsan na asoma agyemansa bi kwan fa so a ɔkɔkyia yɛwura owie yɛ a ɔbaa yɛ ɔbɛtɔ no nanam ne ade yɛkɔ yɛ anim no nsɛm bi so no obi a bɛfa no ho adi anaa oh me twafo yin de me hu se brekum yi die nti obi a befa ne ho di ye nyinaa ye brekumfo ma ebia na nim na wonim ende ye wura ma bia ho de gina bre nti me ngin ni se haw bia beba na me twafo yin de man kohwe ofie bia mu da brekum ayin fie na ye fie a wo se ehia mu nti 2-3 times ye meeting na ye no brekum ayin fie omo nyina abedi adanse so obi hia fie bi mu a me de medim na konwa wonni bi so de enko ho ntokwa ti waboye kokko se ma obia nkoya konwa sem bi mu oka yewura osan ka sem bi se nye de nipa pe bia na onya nye de nipa pe bia na onya oka na sam prensa sansem na oka na me be se odi anu bi ewu nsem bia na sansem na oka na o pese o kire se omo a epra konwa no ntimi nya de easy se ope na wabepre nti wanya be ma ne hawo bre pa wo ho yenka se bibi besi o but mre bi beduru bi a na enye oman hene kura na ade bi a efa kuro no ho otwuti a ne waye nti no omomfa mmawo nti no ka asase no ka se obi anya abotre ya abotoye mu na e kasa ko a okay ti ene obehwe ayi okay sama etate ko bia sanke kotoko hene wa hyemo ne nyam bia asem na mo enu aba asem we die ne meka ne se yesre osoro nhira ene nkonwa yesom se omma ne tinye fita na ka yewura be yi a yende ni 150 years birthday yenkukuru no meto awia na nya bakosem ewo wiase afana nyina na nyansa ne nimdia a ode aka brekum asem we abro me twafo ye ne madwene menti ase so ti ne meka nse nyame nhira no na nanom nhira no one na hemfo nyina na omma na adwene hunu mu dodo kese na omma ne din enye te se gende wo wiase nyina na social media so and someone else na se be ko adwen say but then said you want chance na wo mo ko anyi hu say bi ogu be ka say opposing sides bra afo mi na tell o kwira ya kwa ina ya ade ba ko ma kwenta no ye say e ma wo na to mu a me me de mo mo adwire mi say bi be so mo adwire na ebra na wo na se me say na ho kwesi ye o adaro oh maniche
mane jefi se kwan ya yewura fa so ka asem no me ma na nwene se obeka ne sambo nti ema asem no ye broni beka ne easy ema ye nyina na omo nam social media na ade no yewura di kan kasa ahensem nye social media asem nti me de nam ni sa agro bi na omodi na yewie ya mo bi sai die nkyere mu die ye betima kyere ti wada no mba ade hye pa na omodi akonwa ne bi na omodi social media but ye atrankonwa ne bi no na no mo nso ne yewura twa abahwe ano ti me gidi se nipa nyina e wo brekum ene bono ene ona e do brekum ene ade hye ne wa akonwa no ene omoni beji se brekum ye first class in brown. Okay, and not to say what on. Me chirim sen kosi se. Okay. Oko brekum ayi di kuyaye ena chichiri brekum. Okay. Nso hwe brekum in terms of buildings ne ade a. Okay. Na hwe kuro no se ne ya chichiri na menia se wonim ho abehwe. Wow. Bono kuro bia ni wo betinde ne watoto brekum. Wow. A big challenge because government property say wo brekum no. Me betima ka se ayi few. Okay. Yan kasa ne ya chichiri kuro no. Wow. Oko sunwa Cocoa House ye we ye hobby ni ho that's a kroma na efo so mbrante te se mutipen obia yire na won mra to kobrekuma ye fro Golden City sanity there's a football field friend Golden City park yeah okay. Golden City ti brekum kro ni ye kura ye na nanom te kire yankasa o kan abrosan ya untimi kan we da na wura kuro num in terms of hotels and just near my kosu kuro no it is how to Kumasi wow yeah ultimately maka say brekum second Kumasi wow yeah second Kumasi yes you who say baboa ma asundue na fe mpuntu ne nkankro kese pa wow akunyo this ya mayidie me gidi se brekum mpuntu be koso kese to buy 4-5 years time no do brekum a wetwam yeah then brekum this year wo fi ehwe atadwe mat then edije na chance ye wa ha kese ya nkaka because na man for cancer be na wase mo na wo ka no obi dia beto so am ya brekum o se no krepa se wan kasa na ye mi ba besie mi ana mi gina wo aye kutire hene abi hene gendre hene eta machi me ye sa amamre no awunim na adan ye ni ye na wo se no beside wo wofa sabi ye me so no wofa kwabna sabi se ne mpaboa na ye yi no sena se no mpaboa fa no ewo he eyifo na yi mpaboa ne free ne na ase wo wofa no ma wo ne o motete wo no jamfi mu no wo mo na yi mpaboa no e free ehye no e free na na e free ye wofa kwabna sabi e na ase ayifie wo na e wosena se wo na mo sori amakokenkan ho no sabi bisame wofa ne se de ye mi nua be ma ofori apia ba ye obeye ye ade anu aya aka ho ade anu aya aka ho woti ekroma no kwabna sabi bu ahemfie punumfie mienu na mfuturo mekan na ye na ofori apia ani mpanyimfo yi bi efie ho ne yasie wo na na adwo atachu ekura na ho ehwa no da kwahwe dan ya na wo akua me ka kirewo se hweyie Bismarck hweyie mun hweyie na arempe ni pasa na sabi enyemo abusia panyini na woso onu aye abusia panyini ma arempe nyina no me se ni hu amen me adanaju atachua ajua ejewa edufie me se sa abrantie ni hu woti kutire ya hihye ya ne ya mabre ne ya no ma ye wa ba meeting predo do say dia ye bia wonim hu bi ansama wo ka ya recite dia kire wo no wonim dia ona na kofi nyame che na wo se wa bedi na ade no wonim dia oye ya ansa na wo hu am obefa na konya na kofi nyame che ene fa snap
na na du jamfifi anim ogu nsa ema yeso odwa mu mo de se cartoon iminimu se watu kwabena sabi enti se waba ne de wabeye sabi sadia meka no no ye masa na wabedi basa ba akoso a wo ba ye kura ye mfa wo mekire ye ayaka eya amamre sa wo ye de wo kire na wo watu nsa ama arempe kontre hine ni ayi kontre hemfo afa kutire abejandre emu wan na ane na edi nsa wo so da emu wan na ane na bo mpuni da wuti kutire sabi wo si wasi akua chama hema kutire hine wono na ti hayi wo bo na mane wo bo na mane se kwa ku yebu se kwa bana yebu mi bisa wo se on authority se me ye arempi kontire hema brekum konti hema mi bisa wo se kutire hine wo ka wonsem no wo se wo nananum na yi ahene ani ahema wo fie ha no omo yi a wo de kwakire kutire hine no de na kwa ahemfie akua tatua na wo ti wo so obu ade no wo ye kroje no wo yi no wo de ne kwa kutire hine ho ama wo de ne kwa kire hema nana kasa ade ne kwa abi hine ho ade ne kwa hine ho ade ne kwa jandire hine ho ade akonya tuntum what da say abusua panyini ti akonya tuntum so ade na wugu awrampefo animu asesa ni nyina firi me wo fasa bi ofa edin ye bodin saya sem etu eshamra enye ofa odom akomapem wo fase me kasa kirewo se wo betie me a enkachi kura enfumso ana na ofori apia ye no ebi na wo ye brekum akonya ye ne yesie kura sofo omusi wo makonya na omuwie a wo de abebo ye so enam wo ne ye ne nuoma wo ye na hemfie a wa ye tie abusua nti wutumi a wo hwehwe no wa enye ni nyina enam anusu nti ena wo hunu se wo nuoma mo ye wo social media ye kohia wa hemfie a wo ma macho manfo ebe kukurum emambre wafo te se me maame akuata abrewa Susanna na wofa ade a waye no wabbo musio wonua kwa me nso wa wo mia wo nati kote se bia kolaketo a yesoma no na ade na wo yesa ofa waye mpone atia rempeman waye mpone atia wo na amakra sefo ye ntesa waye mpone wama ye yi to asinkomya ama adan ofade na wo hwehwe and let me just akonya we so aka kire brekum man traditional council say sabi anyamo na musi ye fie akonya emaye mi gina ye na nanuma rempefo ye na nasoma kwabena so kosi ye na na fie du fie ye na na efaya omo nyina enkonwa agu ye dem so ejina wo mo tumi wo manem ekasa ne ese wofa wonya rempe hene wonye konti hene enti mesra openso me mami muso nana se brekum kontre arempe abusua kontra abi ka ho kutire ka ho jandire kuma ye nyina ye don abusua eka kire mo se ye nyina ye arempefo ni kontrefo ye de ye nim ne se ye ni hene ewo brekum ahemfie enti tama na da asibre wu ya ye de sapo hene na nadate ebedi acting president no ye de akoma pa adwenkro eta papa na chi se onhwe kire mayen na brepamu no ye si ye konti hena ye de na ba ahemfie enti dia ye kan ne se
breku man enkonya sama aba krom ha no ye pe na sondwiem anu nti ne ya ba abontene ka kire mo se kwabna sabi onye konti hene ewo breku traditional area na nadate yen sapo hene yen nyina with arempeni kontire ye consent yentimi si konti hene enti ena na nadate eye acting ono so ena opemso nana me mamu so edi mandate na mane se onhwa atena nkonwane so na onye hene mfiri himansem emfa nkọ na omonvete no enti yen kontirefo brekum nkonyasie yen sadu ye nadu yen ka ho hu se ye wofa no edi obi achi a enye yen kontire anasa arempefo ono a ne selfish interest ti ye besra mu se de ye bia ko a ye wofa no ye nua ketwa akua no wa ye bia no yen sada yen sayem epa brekum mpanyimfo achew ye panana hima ye pa wo chew nana akoso amehia oba bia wo chen be ma wakukuduro nti ye sum wawu mame di wo hema Monica sa ma pa yiri ko anya di hema brekum produa na brekum produa emfa ne ntuma mpanfra arempefo ya no kontire fo ya no ati